Abo no nsia yamamache anopei ensam no donso ana yede eba ejebo ejano wanya betu yi levy ehyasie banks ahodo atonkra de ma woni a ono ondi nsawoso eni dwadie ahodo anopei yede mu nsam oba Kani mampanyi ora John Dramani Mahama enso de atudwa se amemu a mampanyi na do ahyase a wobuo no yade a edi ohawo ebebo mayim yebako insuta kwaman beposo na ehonum na wato aba ede ama okonfo bi ewa mpipi amanyoko ne timu ede mu nsam oba wokwa atwuma kwa nwoma bato mpeso so a ne yati afi ho kire se enipa hodo bi a wono kwa akwato aba ne de no adehye bi akwa akwaje junction de ato aba no so ya anhwe ye ne wo mu entimentuo abato no so yebegyina mu wo so amene ahwe ne a efrimu ba o National Treasure panyipa ya wo prese de bre ne bie wo ho wo ye mpeso ahodo bi so de ato dwa kire se NPP amanyoko ne hianka bom kro ye ba ko ye so obetumi ade nkonim eno na ye home so ewo oman mu de na afenso ya pebo mu kwa bi na yakopiem ewo enkofo amanso ye konkofo amanso a agudie mu nsam ya ye ho adwuma kama no pay ye de brebo be ko Spanish La Liga German Bundesliga num sanso na almighty EPL and afenso Italian Serie A no French Ligue 1 and Ghana Premier League so games ahodo bebre ekoso anopa ya ye de eba na kwabra kasenie anopa mene akosia eje wakode afe ensama hodo de ba no munya daje na yinchichimam ejabo ejano wanya babedu ne nyina ene se Ghana mampani na nado dankwa akufo adon komobo ye woni Ghana fo abo no de ewiase nyina na afi so maimu nyina yanimu asem dada se yi levi no oba na afi so ababe tintim na oba be ye adwuma gisika boa sebe ya nimpuntu nyuma ani so ade hunu nimpuntu nyuma botaye na afi so nimpuntu nyuma da ya wo so no obetimi ede aduru hu enu aka ho bi amachire se wa kirekire mo bebere akire Ghana fo Yomusa Ghana fo bebere enya ntiase de na so agya ba ne den do okwa aten do oba aten pempi ne de no de ogira ho de ne ya aten trodo mampani ne nado dankwa akufo ado awie ho asem nyina ama de ato Ghana fo nyina anim se de atie nie enne kwasiada ya me ne wo ekasei ya kire se me boso me da edikan ana yi levi no hyase anu nti se bia wo pia kakra so de ma wo maame ana wo papa ana se bia wo nua bi ho kani bi ne bia wo pia kakra so de ma no a na wahwesa de nkyerkyeremu no ebesi akọ na no na banks ahodo ni bi kire se sade ekobia no omadika de krata babonten ya wakyerkyeremu akere woni a ono di nsawoso anu achi banks A banks B banks C kyerkyeremu se bia wo pia so kro na bia mistakenly ana se bia mfomso ba mu na bia omotebro so kro na omesa reverse wade kama de ma obra wo hawne amane bia emamu anu nti omo ka kyere Ghana fo nyina kyere se banks ahodo ya wo no mu di nsawoso no ade bia ombeye bia no awia bebom ade bia omoye bia no obeti ase se bia wo kọ ho no ne ma bi na bia wo nti ase a kasa wo kanon ombeto ombo ase a kyerkyere mu wo sa kasa no na watimi ate ase nti wo ye nsam a ene da yi levi no hya ase no mpanifo banks ahodo ede ma wi ase na fesu Ghana fo nyina enhyiamudie no dwuma NDC Professionals Forum 2022 ya welcome wa etoso makomako enan afempimienu ene aduonum eso enam so makane mampanyero John Dramani Mahama wono so nani monyankota adwumadi ya sede akoto dwa adrese nyame anim nie yenim so man Ghana ye wei amamu ayebuo no eye kabmami kabi amamuo ya wo bibia date ase se mampanyero bi ya betena konya so a wo makwan mo bi a kire na dwene enuoma hodo a eha wo mayi ehyehyɛ hodo wo saban tumi gu akwemu na so hwe mampanyi na adrote na obetena akonya so no ane de na kwakwa ese wo ka wo bi nka bi kokoti kokotako ene ode ti akonya so wo se na no COVID-19 yade yi ba ye a ekwawi akire hu sikasem ekwayi pinso no wo kokka ho asem hwe de MPP amanyoko ne kire wo mototo bi mane no aso pa no a ya nke ni kwase etumi ebaresa owura John Dramani Mahama we gave life to in the form of the constitutional review process, which was initiated by our late President, Professor John Evans Atta Mills of blessed memory. It is regrettable that, as with almost everything else, this government promptly has abandoned the work we did in regard to the constitutional review process and have failed to move the process forward. We in the NDC commit to continuing and finishing the process to ensure that the 1992 Constitution evolves into an even stronger document embodying the hopes and aspirations
of the ordinary people of Ghana. More importantly, we would ensure that this our constitution does not become a relic of history, mentioned to garnish the rhetoric of politicians, but that it becomes a document whose provisions we show fidelity to not only in words, but also in deeds. Our country, Ghana, is at a crossroad. Bad governance and wanton economic mismanagement have led to unprecedented economic hardships, suffering and pain for our people. We currently wallow in the doldrums of decay, which require very urgent attention. This government has clearly lost its way, and it is poorly suited to the task of governance. Yes, I said that COVID had an effect on all countries of the world, and particularly on countries in Africa. But during COVID, there was also a windfall. Countries received enormous resources to help cushion them against the impact of COVID. Prudent use of those resources made countries emerge differently from the pandemic. Near returning Kaya Kanema Penny or John Dramani Mahama. Ye call about to woman of Yasha and Samoa a woman. Now, what you know, dear, Yachurch and Mubebre, the warrior, the old dim kunim so or di. And I first did the Sika, what then they can die, or they can do a dia, Sabe, one sorry, yeah. Now, your call in Sutaka might be posua. A honor and a what to a bar, Ediaman and Aquame entry, so on the 80 training, I was some person so. Edima and people Monocono etimo, and what I say, obey Bibia, no matter my breaky 18. Police station organizer, airplane, 4 years, and my police station chairman, 12 years. Me and I'm here convo, and you know, my son party, you know, every meeting. I see I can say, my council of elder member, oh, a gunum. You see I can say, me I'm here patron, me I'm here patron, a patron for chairman of patrons. I will start Kwamadi for the constituency. I remember book Kunoka, Abia, Ibia could be a Biamidika, at the bois. Kana Coba Bessie, I'm a Togua, say, Abia, Miamam, Anuti, Ramia, Charman, I'm a Sumaba Charman. Sanutina, among Ponya Gideon Muse, and Miss Woman is making no cram or Momoda to Abanamino. It's in the cram for the media. Omo and Nimsamaya, the man Kabumune Cree, and a pay about party. Na and correct as well. Na say breaking things everything, but when be also the SCT me breaking. And you know, omo jide mi musa say party nim pa bibia kwa ma e kwa na say so munya nyama bi responsibility kwa adwuma ma party ni cost na e boost cost kwa na metimi aso ma na boa wom to mi jide akwam no mi nyai ene ya America say me ya afaje kese pa o mi fie me sha ase ya wada no me ya afaje kese o fie ase o ba mi fie wa akonfo o no club e ko be 200 e do me wa no me ya more than 1,000 over we kwamfo pani ya to aba e won pipa manyoko no di mu ayi no e won suta kwama bepo so se won na me titrani enfama NPP amanyoko no na na kwame antwi. And ya kwa maso na ya ni amani boni Benjamin kusia kwa kodi nkomo ne ya tie free atwoma kwa nwoma abato mpeso so kire mu se nipa bi makwa akwaji njanhye de ato aba no so ya hweye ne wo mu entimi ento aba ebo so ma che ya na akwsia apom ye nyame adom ye ho ye pa ede nyame ase anyambia akokodru ho no won ma ye hye se wo betimi ato aba no anan njanhye ni ntini wo betumi atwen ade asensen. Yo akwsia samre de oba atwuma kwa nwoma ene ne mpata mu de atese ya abato a MPP osona manyoko no asese se nkene de ebeba so no de samre ye betimi akanse so se abato ne nya de a ebeba so na ne nyina kwa akoye injunction a tese mpanimfo omo ekuo ne mu no omo tese niema bi akoso a omani anye ho eno aka ho bia ma omako high court akwaje nyere ya wono ne ye DC a tese wo mpesu yi so no ono no etimi edina no ato abato anase wodene tumi ewura abato ni mu a tese abompa omode beto aba no eye enka na chairman owoso no mpone sentimi nkan bi saa so na mpanimfo anka omo ye omadwen so omo nso bekwa akogina na omo nso yato omo so aba no omo nso etimi abedi pani ewo MPP amanyoko ni mu no omo nso nyina sa nka abon no eno kan ho omo de petition yi bi ekokoma regional MPP you know party no say nka omo hwe no omo hwehwe nsem ne mu omo de bi nso akwa akoma national no nso atena so ne nyina no
ante ho hwe kyese ne nyina aka ho ama abufuhyew aba abɛhye mu a so ɔmo ka so ɔmo tena hɔ ama abatoɔ no akɔ so de anakyɛ sɛ yɛkyinkyim ɔmo nsa de ahyɛ boase ɛno nti na saa mmere deɛ ɔmo akɔ akɔgye injunction a ɔmo de abia aba no so sɛ ɔmo mpene ɛma abatoɔ no ɛnɛ dɛ ɛnkɔ so enti akɔso yɛba atwema kɔ anwoma ne mpatam deɛ ɛnɛ dɛ yɛbɛtumi aka si so sɛ abatoɔ no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛkɔ soɔ saa na maame mfa adwo so nso nka ho adwo nso akɔyɛ mpɛsua baako a MPP abatoɔ yi ɛno nso emu nsɛm na ba abɛyɛ dagya mpo abra na ɔmo to polling station aba no ɛno nso ne mu nsɛm a epiepie ba na kyɛ sɛ nso ani koraa na anɔpɛ no nti a menya ne sɛ ɛyɛ mpanimfo nkɔm bɛgyina sɛ ɔmo nkɔnkɔto ɔmo so aba no ɔmo nso tenetene ɔmo nsa de kyerɛ MP ɔno nso ɛwɔ adwo so ɛyɛ owura John Ampontua ɔno nso ɔmo kyerɛ sɛ ɔno nso afɔm ne camp a ɔno nso aba no so ɔbɛ bie mama obia akɔ akɔfa form anaasɛ abra no ɔmo fa form kɔ akɔfa form no ɔmo nso yɛato ɔmo so aba no saa de ne nyinaa ama so a ɔmo nso afɔm ne camp a kyerɛ sɛ ɔmo ayɛ nhyehyɛ sɛ ɔmo nko ano mbɛgyina ama yɛato ɔmo so aba ama anɔpɛ yi koraa no ɛnti a yɛnya ne sɛ ɛbɛbɔ 7 no na kyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo kɔ nat hall a ɛno no wɔ adwo so na ɔmo akɔ sua ɔmo in abat no ankasa no deɛ ɛnkɔ so kyerɛ sɛ popular acclamation yi bi ɛna ɔmo kɔ akɔyɛ no wɔ hɔnom nanso yɛbɛkɔ so deɛ ani adi akyire na deɛ ɛbɛpie mu anɔpɛ yi nyinaa no yɛn nso yɛde asom yɛtiefoɔ mo yada se ene wamane yebo ebusuafo ne ate ne nke free atwoma kwanwoma abato mpeso so eye Benjamin Kusi eboso nyame ye adom a enumre no nsia kase bomu no wode de asie ho nyina ebesa atoyen so ene ye mfiri ho na afen so ye mra so ame wo asante mantem hasei enu adan so omo so to aso saa na wato aba na yimpanifo bi a obeboa party no dwumadie nyina emu na ye kɔ ahoma no so na ye din komo kakra ene anopa yi yane Madam Lily Apia one ne communication director ma NPP amanyoku no e wo soame abato mpesua no eso na ye busa ne sɛsɛn na niema esi ekɔ ye enrada no ne yahwɛ sɛde niema besi akɔ efiri ne dan so ekɔ na ewie soame no so a na yahwɛ ba bi nso a de yani ebekyerɛ ene anopa nti Madam Lily Aba Madam anopa da asem wache o ye jawo minia maame na apomboko bokon pacho so e nyame adom bibia boko pa nyame ase wadaro makakra be na betimi ne matiefu ache free enro na beka ne e fa aba na moto ye no wadaro ma kakra metimi aka ne se nyame adom MPP na edin kunim also am constituency de esi na ni se e betimi aye adwumaden na ye Mr. Ding was be break 8 na etina bem no eno eho dwumaden na ye kodi enra na ebeda delegate for nyina se enra Sompa 3.1 I mean yes state be mo se be dey cost of the baby a e hade etini eboy ho modern edin hyehyene emra mpini for the buy no so it has to the PSC ne de ma o so mo na nim dey ana mo timi yi delegate timi yi new executive samai it has to that ana ye de ma wo wadaro ma se obi a obeti nkontabo no betimi asisu ye e de amaya nipa na o jan dibre ne dibre be na omugina na moto omo so aba Sompa 3.1 pacho say na me busa se positions ben na nipa no mugina ye amoto omo so aba wadaro ma me da se o hwe MPP e ma pon na e di djuma na about the elected positions na e 10 e wo chairman of first vice second vice secretary assistant secretary treasurer organizer woman organizer youth organizer and a NASTARA coordinator. And this positions and 9 eduno and no na yakoso so aba. Ede na musi hwehwe no na de si ya no so na mu se be sinti na head anyam wa biasa ana. Oh, once about what dear. The dear Timothy. Na yehwe mu empenyimfo a delegates edowo mo a mo gidi se. Ometi aye adwuma no. Omo na omo to aba e ma wo. Enti de bai de
ya sedan ko a ebi de ne nim so eden ya o mesenya afofofo so dem so Sompa 93.1 dom ho adi e kire sejuma no so mo pata tombe no krani omo fata omo seno delegate eye o master de ema wo mo tisa na ekoso e wo so am man why na nyaye na why na secretary no say why chairman no de onyaye na eye Mr. Abanduka count ono anana oye third vice chairman and mayor chairman no iti enra ogina mu website incumbent Sompa chairman 93.1 ana otimi every day kan as CAD isi etimi abona boso se onaye constituency secretary no so ya why secretary no so incumbent no a pious ya a champion or senya ni different pepe afoforo a be wura mu new faces no dɔɔso na say old na maintain on position no oh afoforo be frame de ya first vice na ohona ensesa kakra e baaye ti hono yera Patrick Owusu ono na etini everyday kan ma delegate na bona ba on say obey first vice ndia kani na die eye incumbent na ane omo na omo ko omanim our positions ni ana omo nyanya looking at nipa amotimi elect woman no towards 2024 no do you think say mo vision no mo target no with these people motimi amiti MPP de ya ba to de ana eda fon boko nti asese so ewu ti mpanyimfo ya yeyi wo mu sɛdeɛ meka ma asɛm yɛni to ade hin so yɛbɛbrɛki nti ɔmo nyinaa wɔ papa sɛ ɔmbɛboa na yɛyɛ adwumaden ama party na atumi akɔ n'anim sɛdeɛ tete nti wei deɛ ɛgyidi a delegate nyinaa wɔ ma yɛn mpanyimfo yi ana ɛno a yɛkɔdi ho dwuma sɛdeɛ sesɛ no yeah they will see her say you nuanom kramofo no so awie o manfo yenim se muslims e wo mu ni ade anopa de ensem kakra na wodi gya wo mu na enya akwan ma me aston kakra mbi gya nuanom muslim ni se edin kai ma mo barka de sallah na yidi sempai bo papa mkoso aboma oman Ghana emma asumdwe etna na no ani di gya mo se e don wase mkoso na mumpai papa ema oman Ghana ene ye yankasa na mbi se bibia wie peye so asida na ebema ochedi ampanya ti ema mo barika de sala e do mase barika kade nyame nshira wo pa ma nyame nshira salamu alaikum penso ana mo mre anopai communication director I was swamming about one person so asantemantemu ye maame Lily apia ono na o ma yenchiremu kakra yi Ora Mary Odro one so April National Treasure di Breno ewo NPP amanyoko nim wode ato party manyina anim se ade ba ko pe ne betumi ama NPP amanyoko na di nkunim afempem ye ne aduone nan eno ne nka bom kroye ba koye na san ntin wo koto asra de hye nom se wo momfa nya adwuma yi bia koye nko ne hia se ne be ya afempem ye ne aduone nan so NPP ebedi nkunim didi atem ene ade ntafe odu so a wo no ntumi nkofre no no so entumi ma but I think so this time around no didi atem ne ntopa ama ye nipa wunua na be fom ti de meka ne se so bi kan bibi ti a obi no nti olusu ye from pese one ne kasa me paniche obepri on fanche na sebio ye ti hoi me fa religious enye example ye nuanom Muslims any Christian Muslim ene betua offend Muslim bi enu betua be offend Christian unia Christian sabi MPP ni ene be offend MPP ni enye NDC ni so atase ye ben ni etwi ukabom na so say to religion no shron konkon ma ye hunu say ye Arab Islamic say ye Christian o say ye mfa so nche nti si ye dem fon so ne cha e de ne be ka e be hawo
She knew how by Amina how good one was said it. Na Yanfa or do abotre and kabum near Fanye. And na a dear Miss Asre. Se Obia you be papa. Nese ni refi and na consistency ni refi so mbakwa dani pakwasia e cage omo kodana se if you say be say here san crofo no Mrs. Mary Odro wano National Treasure Dibra no NPP amanyo konim and it is a futuo Emma party adeshe Afe ball Ghana Premier League games ni bi so 11 Wonders 0 Accra Great Olympics 0 West African Football Academy try to friend Wafa 0 Probia Kumasi Asante Kotoko 1 and then Yamaya Duma nearby so the Dream South Sydney House of Folk nebo Legon Cities in Afe Solomina Sharks and nebo Rare Tamale United one Accra Lions and nebo Ken Faisal one Bechem United Abuakase Asante Gol one break home Chelsea and nebo Kalela United one BPN Gold Stars and nebo na Yamaya Duma e Dwada Duana Stars woja one Mediama was Minua and ebebo Afe Yanko Amaron near here Samuel Freeman on neighbor na ye jamu ewa yipi and Newcastle United 0 Liverpool 1 Aston Villa 2 Norwich City 0 Southampton 1 Crystal Palace 2 Watford 1 Burnley 2 Wolves 0 Brighton and Hove Albion 3 Leeds United 0 Man City 4 City the Dakar Quality Omaji League na wiane sa na ene nyame ya atomo a ebo donko pepepe Everton the Toffees one Chelsea Abidjan Brew the Pensioners and ebebo Tottenham Hotspur and Leicester City Daniel Amate team no ana ebebo West Ham United Ejakra Abrante Fence Zuma Kobutu Okra no Ejakra team no one Arsenal the Gunners Bukayo Saka team no na enwa ka ho bi ama coach Fence Mikel Arteta wode nsama to dwa akyerem sa Abrante Fence Bukayo Saka wapira na wode ho nkyerem ama nsɛmtwerɛfoɔ ya kyerɛ sɛ likely sa Abrante no sa game no ontimi emobi na top 6 no say na esitie Man City Bobo Kono de kan with 83 points Liverpool Tosumieno with 82 Chelsea the Blues the Pensioners Tosumiensa with 66 Arsenal the Gunners Agisetuo Motosu with 60 Tottenham Hotspur Etosu with 58 Manchester United Tosunsia with 55 Afeyanko Spanish La Liga games ni bi echo so Deportivo Alaves 2 Villarreal 1 Real Madrid 4 Espanyol 4 na Real Madrid aje Spanish La Liga no e de asi wo na so aka ho bi ama coach fan se Carlo Ancelotti watima ye records bebre ya kyerɛ ne records na wa ye no ano ɔten papa wɔno nko ane manager woodwani kyerem e wɔ Serie A wagye bida Premier League no wajibida Samsung League An waje Bundesliga no na first La Liga ya kyerɛ sɛ wasana bɛgye nyasam keto akra edemano na Valencia 1 Levante 1 Sanso so ana Athletic Club 2 Atletico Madrid 0 emunsam eno no eno nyame ya adomo Elche ene Osasuna Granada ene Celta Vigo Sanso na Rayo Vallecano ene Real Sociedad ne bebo Barcelona ene Real Mallorca na ebebo emunsam eno no na de ba etres Abrante fans Ansu Fati likely say game no obetimi abonanse wo bra kakra na nyame adoma ne ho ato nche likely say game against Mallorca no obebobi one league table no say ne Real Madrid edikan with 81 points waje league na wie Sevilla toso mi no with 64 Sanso na Barcelona toso mi with 63 Atletico Madrid toso and now with 61 Real Betis abetoso with 57 Real Sociedad abetoso with 55 Villarreal abetoso and Song with 52 Samsung Athletic Club abetoso in what with 51 points emunsam eno na yanko Serie A no mo Cagliari 1 Hellas Verona 2 Napoli 6 Sassuolo 1 Sampdoria 1 Genoa 0 Spezia 3 SS Lazio 4 emu ensam eno na one league table no Milan edikan with 74 Inter Milan toso mi with 72 Napoli Abrante fans Kalidou Koulibaly 2 ne team no toso mi with 70 points Juventus akomko Juventus abetoso and 9 with 66 Sanso na SS Lazio abetoso enum with 59 AS Roma Association Sportive de Roma abetoso nsia with 58 Fiorentina abetoso and Song with 56 Sanso na Atlanta abetoso with 55 nene Nyamiye Atumwa, Juventus and Venezia, Milan and Fiorentina, Empoli and Torino, Kana Emmanuel Ajmambadu ne team no Udinese on Inter Milan and Ebebo, AS Roma, and Estamia Pia Canini team no Borona and Ebebo. Ye we ever German Bundesliga Men's War 5 3, Bayern Munich 1, Stuttgart 1, Wolfsburg 1, Armenia Bielefeld 1, Samsung Hector BLC 1, Samsung FC Freiburg 1, FC Cologne 4,
Borussia Dortmund 3 VfL Bochum 4 Samsung Hoffenheim akwamko Abraham fan say Isaac Vossa free one team na me say head and ko yes how Samsung na XC Freiburg 4 French Ligue 1 Lens 2, Nantes 2, Samsung Stade Reims 2, Saint-Etienne 0, Troyes and Lille Nebone, Stade Brussels on a Clermont Fort and Ebo, Lorient and Stade Reims and Ebo, Monaco and Afenso Angers and Ebo, Montpellier, one Mainz and Ebo, Jolondon de Bordeaux, one Nice and Ebo, Olympic Marseille and Olympic Lyonnais and ne Ampaya Ebija. International no pay den samnosi akwaso apoye yo I was your for yade nyina sinemum shanenso efri nanu menonum di kro bia NPP amanyoko no won mabato won moto no efri nanu menonum de kopem se no nso bebo de yade nyina bebre mo live and colored was Sompa 93.1 FM so obenya ye ahwe wo Facebook ho YouTube so yedam saa enti breno so a aya na watie ye na ya basom ye asomfo no benu me akosuya ejiwa kote mini abema but be afeno talented kid anopay asante yeboa Benedict na so na kukua so mo Libya boga na ya boa na afenso so ma me premani omo nyina boa Rocky na afenso PK ana ebusafo nyina eboa ye me den sam no ebre ye sori so ma fache dwumadie no to fe akwa ne dom no aye krado ne ensam bebre wo ho a ode bebre mu e ma wa channel pe salamu alaikum en koma yenuanom ya wo je komisane kronkron Mohammed sallallahu alaihi wasallam ne nkyerɛkyerɛ edi no yakra mu